Bosom ene Suman. So Sunreben ene da Bosom ene Suman te obi. Suma o suma. Sum obo. Ofu se we japade ewom. Wakoma hyem. Wo arehyemu eboa wo ene efere na Bosom. So tmase. Nemo ye kase Suman a. Suman ene sunsumu a eboa nipa. Etai nipa echi enuonyam enkoso bambom Pia. Ghana from Yankai, near South Korenchi, near Kofa, near Tete, at Tempono, Nana Boy, Madam Massey. Abusuafo ene yene Agona Brakune owuso adoto ote nankanuru patabiribi okumanini ena ebetwetwe nkomo ewo ye kasa fidie no so na wo hwa ye ka obi a wo aduru na wonimdie na wosunsun maniwa a awieye mmiremu wode pai fa hodie ama afoforo dia na Agona Brakune a na chi akwan ewo Agona a ewo asante emantamu na ene pani agiedwa ene obechechira amamre ne amane ama yehu mfasode a ewo nananom tete adomankomasem ho ene ti gibre na hweye abusuafo memama kwaba eba pemampem TV so eye musomfo agimfena me ena mede amamre ne amane yehu adwumadi ebremo na yedwumadi no yato ne din say the mysteries of nature na eno ena yafato ye ho so say beko wiase afana nyina Ghana nyina na edi nananom tete adomankomasem abra yetiefo na yehu sampa titi obi ka titi obi kire no na chese eno aho adwuma ena yeguso a yeye na enne yabo anamon aba eye kranka eye kru dapauku eye kuni Bosom afa hyekese a ewo Ghana enti yaba no na yene kunewura a chese de kira kwan ewo Agona ebetwetwe nkomo yewura yemo akwaba eba ye kasafo ni so mejisu ebro onu watiefo yewura medical akire dinti a ye wo ha nanso mebisa o dinti ena ene wo kranka krudwem ayo meda onu watiefo ase ene se wo me nanam akọ ewo kranka krudwem ha na eye Brakune Kudapakuo festival kesia ekoso afibia no eno ntina mewo ekrodwem ha enne eye ne pampenso kesie amen kan se dwumadie ne aboboso wa bet enne ene ye ba be prepre ekire ntina hu me okrodwem ha sei yo na ansa na ebekọ enkomo twetwe enso no yewura obi hwe ya Brakune nna no nasan ena mudi si ho a mudi afi ya fa hye a yen pemampem ya beto so bi se meka ne se efiti ebnada eye Tuesday no e de eba Friday ne frame se efiada de yen ka bema emie ne pono nti fiada ne frame dia at this na ka no nti from Tuesday to Sunday no Friday nkwa ne frame na amamre kwan so yenka kuni Bosom fiada na obi bebisa se aden ne yenka kuni Bosom fiada na yifiada nko ena ye dabone emakune ana se Daniel aka ni nyina yebetimi aka efiada ene dwoada ene da yemfa nka Brakune efiada ne dwoada de eyo no nso na homegeda yemfa nka no yo so waka ne saade a yebeda wasi pi yewura eye nana amoako nana obebo full name na obi a wo hwe wo no ono ahu sampa full name ni wachi akwan ni dwumadi a woda no ewo asante Agona yo yefam nana kwadwo amoako abebio piao Agona Brakune Komfoɔ piao amewa asante Agona piao nana ede ne honsem atodwa awie na nana ansa no memfa won start Brakune Bosom in general obi ehwe yan obebisa se na den kra na ye Bosom a nyamesom ahodo aba wiase na yese nyamesom na yese Bosom enim se eno so ye nyamesom no bidie na den kra ne Bosom a ewo se nchirima yetudi akire
no kwasam ne se yakasa bosom a me particular ne de meka cha se bosom title ejina ho ema ade a esom ebo ade bi a esom obu bia na yefe ne bosom the word bosom no ade a esom obu eti se wo fie kura na esom obu a adane bosom ayede amaw eti in nature way no yakasa bosom a enye sunsuma ye ne nam ene bosom na emum bosom ya ade bi ewo ewiase a esom bodema obia no oboso ade esom obo nti nanka bosom enya ade bone bosom na ho na se bosom enya ade bone se amanfo adwen se ye ka se bosom a saa din bosom no nipa nte ase nti adwen se eye bibia eye ade bone na bosom dia bosom enye obia no obetimi aka se bosom ye nkwasa asem efiri se omanfo no otwese tio ye ka se abrosom a wo ho the word esono bosom ene wo abrosom sa abrosom different because abrosom ni bi ne say mani twa se waade pa ye wo de na mawia abrosom no odi na bro mi di wa bro eno ye different from ade asom mebo ene ye fe ne bosom na abrosom ene ade a eni wo me na makowia yego so Pema Pem TV so ye ne yewura eye Agona Brakune na nkasa be ma wo fie a che se o kire nananom som tete adoma nkwansem ye ntia wo se yesom nananom bosom eno na yegu so ye twetwe no na yewura ano egu bibi so a o kire nsem ba kom yenu miensa ebe ma yewura kwan na otoa enkomo twetwe no so yewura abrosom ene bosom difference wo abrosom nko se me di abro te se me nka ni pen se amampa ni mfuo ni mu de nanso mu di abrosom no sa yenim asofuo binom no mu ni mu de nanso mo adwen se omo be mane no mu adi abro ano ne abrosom sa na mo yakasa bosom a bosom ya de a esom obo ejapade kese yetimi digya enchirima tumi wom twedi ampon doma nkoma nu nyam wom wade adom enipa onse wodin bi te se bayiye ekeka bayiye ankanya de bone o ade a abayiye yede ye bibi amana ye yie nanso because of obitimi konya saa tumi no na wode adane abrosom na wode dili panya atiase difference wo but enipa ntie ho ase etisi ye kase bosom a eno ye ade a esombo ye ade yi pia ena abrosom eye ade a wani twa pefe se we ye tuntum se ye kokko we ye enipa sumasi dia wo se dabi mechim ne nsa na maye dey maje eno ne ye fa na abrosom eno nka bosom yo nana waka emu ada ho na ye ka se bosom dia yenim se nananom tumi ene animunyama ekron a obi enim na bose ana babi efi eni babi a eko nanso adasa ewo mu ahotoso ana omo mu anidaso a eboa adasa waka ama emu ada ho pefe na nana ebebisa se bosom ene suman so sume ben ene da bosom ni suman te obi ka se bosom a eye som na ye som ena ohine ba said o kan esuma wo suma esom obo ene efa na bosom esuma wo suma esom obo ofu se wajapade ewom wakoma hyem wo arehyemu eboa wo ene efa na bosom so tmase nemo ye kase suman a suman ene sunsumu a eboa nipa etai nipa echi etwi nipa ko yedie enuonyam enkoso bambom pia eno ne efe ne suman ade a yenye nimwo wunchi ana wachi nemo no boa mo se
saa deɛ wei ɛwɔ hɔ ana deɛ de w'anim a ɛɛba ɔbɛboa mu ohu sɛ saa deɛ wei di w'anim etu wɔ so ohu de ɔbɛsi etu anam ayɛ den esi ɛno ne yɛfrɛ ne suman kyɛ so ɔka osunsun mu ahintasɛm Yes, near ahintaw no ne suma wo no ɛno ɛna sunsun odanadi ɛda na de kyerɛ ti ne yɛfrɛ ne suman osu ɛma man na yɛka suman me abofra me tell say obi akwaji aware suman obi akwaji suman wi na kyerɛ sɛ suman bia wɔ dwumadi a edi ɛnyɛ sa sɛdeɛ nipa te wɔ wiase no saa na sunsum so ɛteɛ si ɛte wiase yɛwɔ dɛ ɔyɛ doctor yɛwɔ carpenter yɛwɔ mason ana mɛboa saa pepe ti sɛdeɛ ɔno bɔɔso no yɛwɔ deɛ ɔno so esiesie awadeɛ yɛwɔ deɛ ɔno so hwɛ yadeɛ yɛwɔ deɛ ɔno so ɛɛbo nipa yɛwɔ deɛ ɔno so wukodi bɔne a asɛ polisi nyɛ ɔno so bɛyɛ dɛ ɛbɛkyɛw na yɛwɔ deɛ ɛbɔ ban ne yɛwɔ deɛ ɔbɔ ban na kyerɛ sɛ deɛ nyame ɛbɔ nipa no saa na sunsum wiase so ɔyɛ ahonhom ne tumi ahodo a wahyɛ ato hɔ sɛ ɔmo nipa na nipa ɛdan ɔmo nti nana emu ada hɔ pefee na nkɔmɔtwetwe na ayɛ de aha ɛyɛ Pemampem TV sɛ ɔhwɛ a ɔbɛ like nana akyira kwan ɛwɔ Agona na Agona kune tumi wura nkasɛ agye na wire ɔwo so adɔtɔ okuma nini ɔte anankanu pata biribi ɔno ankasa ɛna ɛnɛ yɛne no abɔ mpu no mpu anana ɛkyɛ amammerɛ ne amanneɛ amana yɛ fɛ na yɛ de na nana abɔ suman so wakyerɛ ɛne bosom ama yɛhu sɛ som na yɛsom enim sɛ ɛbɛboa yɛ no enti ɛna ɛyɛ bosom ɛma yɛn nanso abosom som no mu no ɛyɛ suman ɛna yɛdi di dwuma nti yɛbɛbisa nana sɛ ɛsono ensuo suman ana ɛsono asase ana abotan suman sunsun ebe na ɛwɔ suman mu ɛba sɛ yɛka suman asɛm a yɛwɔ abrafo yɛate sɛ abrafo wom 50 wom bia so ɛne na bosuo sɛ suman kyɛ mu kakra sɛdeɛ ewiase nipa teɛ no saa na sunsum no sɛ yɛde ɛteɛ sɛ bi ewiase yɛwɔ ɔmefa mna yɛ man Ghana mu yɛwɔ Mamprosi yɛwɔ Kusase yɛwɔ Dagate yɛwɔ Asante yɛwɔ Mfante ana mɛboa saa pepepe fine saa na sunsum so teɛ yɛwɔ suma fufuo yɛwɔ suma brani yɛwɔ nkwatia yɛwɔ nsuo atanofo wɔ hɔ ya na bebre nim sɛ ɛsuo ɛne atano nyinaa ɛyɛ koro asuo ɛne asuo ɛne tano suma fufuo ɛne sono tano ɛso ya ne ehu sɛ ɔmo nyinaa ehufu ne sɛ ne nyinaa obi atu hyirenti no ya ne ɛfam sɛ ɔmo nyinaa yɛ fitaa dabi nti yɛwɔ suma brafo a ɔyɛ fitaa ɔno so bɔ fitaa ɛbɔ fitaa me kyerɛ obi a kyena ma ɛbɔ fitaa ɔyɛ suma brani saa nanso nana sɛ ne wanka a kasa nimdeɛ no ɛnka mu bebree enim obiara kɔ akondwa ase ɔkɔ amamɛ ne amanneɛ fie na ohu sɛ suman bi abotuntuma suma wei deɛ yɛmfa kamera sɛ ne so suma brafo na obi adwane na mmom sɛ suma bi abɔ fitaa deɛ a na obiara twe ne kamera na otwa mu sɛ suma wei deɛ ɛnya deɛ sɛ ɔbɛtete amanfo ɛwɔ adwabɔ ase nti oyɛ suma fitaa ma mehu sɛ suma brafo ɛyɛ chairman kwa ɛna bɔ fitaa dabi ɛmfa mfiri kora yɛ suma brani a ɔno so bɔ fitaa ɔso bɔ fufuo bedi atuo ogumu ahodoɔ ebi bɔ fufuo ɔso yɛ suma brani na aso afram kafra medi befam ɔyɛ suma brani anaasɛ ɔno so bɔ fitaa aso afram ɛyɛ asuo ɔno ɔyɛ asuo but kyinaman akufre ɛne mfamfiri mu no ɔmo mo nyɛ asuo ɔmo so yɛ ɔdoma nkoma abosu a ɔmo so yɛ dɛ ɛbae sɛ meka sɛ yɛwɔ suma brani yɛwɔ atano ɛne yɛwɔ suma fufuo a
tete ne kura enipa ɛwɔ asantemam ansana yɛde abrafo ba bewurawuram ne nyinaa ɛyɛ suman bi te sɛ mame mfa wi ntwam mebese me hu sɛ eba suman a wɔka sɛ fufuo no bi abrafo no bi bɔ fufuo ana ɔmo bɔ fitaa no wabobɔ kyenaman ɛne abosom baako mmienu bi epese ye hu sɛ suman bi so bɔ fitaa na osan di tuntum twam a saa no sɛn na nabosuo tie ogina brani ɛfa anaasɛ ɔyɛ kyɛsɛ nabosuo no yɛ mix a wontimi ehu sɛnea ne so tie ntina ɔde fitaa ɛne tuntum adi afa yɛwɔ subrani ɛwɔ hɔ okay wɔn na etomre bi ɔbɔ sɛ na wabɔ fufuo no odi tuntum ayɛ den afrem ayi so yɛ subrani ɔyɛ subrani me kyerɛ obi a metimi abɔ apemasu ɔyɛ subrani ɔyɛ nsuo but ɔyɛ subrani pia so ɔtema ate ase before ɔnsana meka no beka tano wɔ hɔ but ɔna mienu ɔwɔ brani ɛna ɔwɔ baatan so yɛ den ɛwɔ hɔ nti tano no deɛ na ɛyɛ ne baatan deɛ na ɛyɛ ne brani because deɛ mate ne sɛ tano koraa no sɛ tano no ɔmu kuru tano na aya na ɔmu wɔ brafo a ɔne ne nam ti tano bi a wɔ ne brani a ɔne ne nam ɛno no yɛ brani a yɛkotu afiri baabi deɛ bɛka ho anaasɛ ɛyɛ brani a kwa kotu afiri baabi ɔkatano ne ho na sɛdeɛ di kan na kwa akɔyɛ biribi sɛ wose wɔ hɔ a ɛyɛ na wotumi yɛ wo de saa ti yɛ na wodidi wose ɛna ase ti wodin ɛnyɛ dɛn ɛma obi ba ɛyɛ wosi din ɔde yɛ dɛn ɔde ba by woso ɛna wosi bɛsoma ɔsɛ koyɛ adwuma wi saa na tie nti yɛbɛhu tano ankasa ne suman brafoɔ a ɔmo ɛyɛ na ɔmo tai ka ne ho no kwasɛm anaasɛ ɔmo deɛ ɛyɛ sunsun ɛna ɔmo te ɛteɛ a yɛnhu ɔmo nyinaa wontimi nhu ɔmo nyinaa sɛ mahu tano ma nyinaa kwa akosi dabi ko sunsun mu nneɛma dɔɔso saa pɛpɛpɛ nsuman dɔɔso sɛnea wokan deɛ kora mpo ɔmo dɔɔso sɛ yɛn nipa a yɛwɔ asase so mɛka ne sa kɔsɛ nsunsum ɛdɔɔso yo nti nana emu ada hɔ na amamɛ ne amanneɛ ɛna yɛgu so a ɛtwa gu no ɛha ɛyɛ kranka a kyɛ sɛ ɛyɛ kuru dapawukuo a ɛtwa gu enti na yɛwura ɛyɛ kune osomfo na kune komfoɔ a ɔwɔ agona apie mu wɔ ɔno ankasa ne diem a ɛnɛ yɛtwe apɛ mpanin sɛ ɔne yɛn ɛtwetwe nkɔmɔ na yɛnsua nneɛma baako mmienu mmiɛnsa ɛwɔ ha na ɔfa dia ɛtɔ so mmienu no yɛde nananom adomankomasɛm a kyɛ sɛ yɛpɛ yɛhu sɛ ɛmfasoɔ a ɛwɔ nananom adomankomasɛm ho dia boa ɛbɛboa yɛn kwan ɛbɛfa so ɛde nkamo mu abra adasa efisɛ yɛba ha yɛhu sɛ nipa fi mmea baabi bebree akyirikyiri a bi kura fi outside Ghana ɛna aba amammerɛ ne so mfasoɔ yɛne nana ɛbɛsan atwetwe wɔn nkɔmɔ nti yɛtwa yɛn ho bi tia bi ɛne mo bɛsan atwetwe nkɔmɔ bi